The Premtobre Kasee na uguso sheno ma yemfa Kasee no nko Kokoano ene ne mpotamu Asante mantemu na adehye ye wo ho nso ekyeremu se wo mo kwan no mpanifo mra meye ma won na ekwan no se de mu atuo no ano odin timpanifo meye ma won na ewukudan chembo etwaso ya kwa idie no kure ni nyame enye kura enye adroba fo wo so mu na amane kwan bone pa ba kwa Asante mantemu ha eye efri etimatim junction ede Kokoano mase ene ne mpotamu ewo afigya kwabre mansinimu monchimonka enko na agikwan aboso de ha adwene kese pa ene amena donkodonko bia eda kwan ne mfimfi babia migiren anya amena bia keke eya amena kese a eda ekwantempan mu se wo hwese ne ensuo na didi akokkokomu na nukrani asefim ye pa enam se ekwan no efa no nyina no subonka na agye ho afaninti no ama aka baabi kakra bi a ahyankafo ni nyina adu a wamo ehwe so metimi afa ho akọ enti se wo ye hoho na se wonim kwan we so na afa ha na adwode a enanyanya me na meka se ne besi akere wo se ne be na briche kese bi ensinti wo wura bi a wote ho ana bribi a wasasa ennete egu botoma na odi akwasisi baabi nkakra se ne be ye na kwan ni enwini ngumu Chemia ene boto na mahihye ba anam se nsuo na ho den eso nti no nsuo no ba na ide na dwiri no na ede ko won fimpimienu ene aduonu ana Ghana ban ede asobo fom se won hye kwan ase amanfo won potem ho anti jame de ohun ya ne se control agini asesa ne nkukuni ne nkaka afri kwan so emofra eko school e won potem ho efo ha mu ye pa titiru sensuo to a Fauzan Abdulrahman ayadusiani ewo tabia to Islamic Basic School. The school comes they say mbe fa ebiemu. Kwan nti star ya nti amaka na sente mba mbe fa ebiemu. To ma ya ba na kwan nye se ne to na atu chense. Nti ebe ka wa hakura ama eyi no bebi apotro ni pie fri ni tu ikura. Ti enya ba se ebe fra kontem. Ti de bi ebe koleta me aboye sa. Enam de kwan no ayenti esofa ayedin ye pa. Ashenkafo a ewo etimatim taxi rank echirema efiri kwan we su saa kwapem ayi maase efa saa kwapem chairman wo san fa saa be pie maduma abajan hye ho ohodum kwan kwa de kan timi ho de asa fuom kwan no kan fa ye nam nchen ana kwan ankasa no dam fifi enra na ko same bodwent eno ahunka asi 1.6 adwuma so ye yesu petro su boden den nti wan ye sika semonye Nisanti, ahoda de adwuma no so de bia na yale because betra ka poso obi wa because of kwan nyanti ka kron peso befo nana awuku denchembo amane boni